Crobo, Antoine and Crobo. Why you apply crop whereby Antoine by and the decree one next year with the plan we all. Monfasa has a 7 and 20. Let's say, I can't because they're most to plan again. So the new from you know the crop. Why the show? That's one more friend and near the castle. Not only Betiana motor to a motor. I don't know. So, every room my castle. Let's say, what is the same mood in it? Munya's answer. Why I can't wait. As what is that? What's the one yet? She was said, who may have near Woody and day? We are friend and Freddy Brandon, you have no one to try. Yes, so that is seven years. That's a bit, and 7 years. I can't let her. They put it in the first one, was okay. Was a Nana Macanta as I see, she will say, I say, she no, wait, dear, broke off our way there. We are some time or business a change when you had the share. Will be the share. So, we are mouse and give Brown son after your cancer. Commando traditional council meeting koso na no dwada na meni general for masin konwa de course ho nyina ho tofabo nyina de wo se hu na wonte ase na ya kire mu de a kire wo de wote ase so na wo pese usua ho ade no so no ni nyina enti na yasin konwa ade ni nyina ebe obi wono mo ye di kaka ene de be to so ebi wo so ana ye fresh enti ni nyina no ye be sesa ni nyina na ye de aso awo awo ye channel ye so de Masa TV so ni social media handles thing about modern network on Facebook, TikTok, YouTube. Baby, I'll comment here and subscribe and share. Now be so inside to me. As to be na in my room. Na yen share said AC eti. General, me mo akwaba. Yeah, bro. Yo, yen share. And no cases are na wo ho no boboso. Iwe ya do musuko. Enra cases na wo ho no na eye akese miensa. Nem so chima na ya akoye be nkon. Na ba akoye to be bi jamfi wo no sakra wo no asem no. Okay. Ntina emu achemi no ye wo osetutu no djuma akodi wo jamfi wo no e na osetutu kro na djuma akodi wo sakra wo no. Okay. E na oba Antoine Chan ho efre kro ba ko krobo. E ho so na asem na yemi no na ho. Afia Jabua versus Krobodikru. Na Krobodikru versus Antoine. Okay. Ntina so 2 in 1. And na come ponten de a. And ensem na enum. E na wo mamponten. Na tenten na kase ma na se mamponten akwakosi dikru e wo yoko a one farm memre kwaso. Anam se na ntam da ho no oyoko no ekrobe oyoko no yo ayoko bibiri na oyoko ya ka na de wo kontena se ne kokofu mpatem ho okay yo mate enko nti na de to so 9 se Asante Atempra so omanya hene fofora efre no abu pra otosmensa nti na niema akese ekoso mention yo ya sha sinsanim na according to where we man me hu atobia se we and amaka eno so ba eno no ye se na ka ho bi eno no ye se we ampatem ho no sa asem bi wo ho yewura ede no committee ena committee no member ba ko we amase this one academy ena pa ko so academy nti committee for be stress yewura enyi ni pa foforo no meka mo nti say ya reconstitute committee no okay nti eno no de nyankan na ye nti members no ena no my capacitated nti ya family no de ko replace o mo se na be ya committee bit me na adwuma okay nti eno ya yanka kra de yanka yo yan sha sien fan free afia Jabua ene Krobodikru no okay
Boya na otwetwe mu no krobodi kuro asembae ewo ahenim na akoba se krobo ho no ensem mienu bi ekoso a asomo wo adamfo fa kakra na sa yenko fa kakra wo montem ba ako ne se anto ahena yewura tu na de so no na oho no na krobo hene eton ne sa ase a na so ne no nhyehye bi na krobo hene krobodi kuro hu se sisi anto ahene foforo aba no ono hu ne se o san hyehyɛ na ato aso nem se we ohena wa ba yeso em so ono so hyehyɛ ye so ko kakra firi de course no nti ama ante no ho asi de akoba ne se anto ye krobodi kuro ne hu ne se nsase wo krobo no ono na ye ne dia nti ono na wo so oton no oton wi a na allocation no oton ye ho allocation ma na ode abranto hene nti anto ahene besan na anto ahene age se 500 cedis ewo ho na anto ahene so hu ne se ona ebrempon akuro ne hye ne sa nti wo yedi kuro keke nti kwan bi so no ona wo so oton sa ase no nti wo ntimi ka se wo koma allocation no akwasan keke nti ono na wo so ye ho hye nti aye twema metwe wo montem achi du bi na krobodi kuro no kura bo kwadu se ono ne sa ase ne bi no anto ahene pese ode ma ahodwo omo nche ho ahodwo bi wo ho no ena ono so se de bi nya sa na te na krobo anto ahene na pese osesa na otwe ono krobodi kuro ne sa ase ne bi di koma ahodwo no nti sa se no wo ho na de tere se krobodi kuro no aka anto ahene entam nanso em se anto ahene hweye no krobodi kuro ne fa buo mantam no ena ono so krobodi kuro pese nti sa onye so onfa buo ma no na krobodi anto ahene na akata di adanse ono krobodi kuro no onfa disrespect man ema hu video ho ene audio nyina ho ene ho se bebre ntina ase hu de oka no because we can the other way so aka ne dey different ena sabre na mu so ya san hu se eye ma bibia na efre na afia jeboa kan tangu krobo hene so krobo hene afa amoso ebisa ansade no afa amoso se ebisa sa asem na ba hene ni mu amia kan ho asem 5 September 2011 ohene se nana makom hene so kan se enye asem kro na ye asem different na no ye asase ho sensem na we ni de adesesem ti na ka so de boss so giri so ye de shampa nanso ma me na o kan tam no wawu ena ekoba se o kan tam na wu a e friend duabo e ti duabo na nti e ba sa wo se moku yimu ade abusan yimu ade ansa na fa kosi ema ohene se obo mo abusan na ma ne se wo se obo yimu ade nso abusan na ma yimu ade no ma kosi na so mo so maton tam no ema na akwa se sisi adontin fiku ni nyina akonya ama ne fi se anto wa adontin fiku no ena adontin fiku na tena so se nkombetra ombe bo modern asisi ena ekoba se ma me no kan tam na yenya fa mo so no no awu no na ko be se saba no anye ono ka gu anto ahene so o ka gu krobodi kuro no so se onya ade ase onya ono na fu agabo a ama afese nipa afro bi efe no adwo agyache eno no aba betra ono so aba no so aka entam kro na abiem ono de sei adwo agyache ono so aka gu krobodi kuro no so the American na the same thing so ono so krobodi kuro no nye kuro ade ase okay ndese no yewura se omfa asasem no to ho nten nema omonko nsasem no so ansa ntam no na ye kan tam no na yimu nema nyina wi a na afi ahwe ade hesem no efisa ntam no da ade hesem so nti ahwe ade hesem no wi a na itmu so ye de hye anaso nya de hye na asa na afi aba nsasem no so na me hu se na se no bofu kakra wo ho no oh okay ano no na ye second case but first case na akasa ne se Jemfi ono Jemfi ono ewo uduru ba bi anton so SD school no na eho na Jemfi ono wo na ba bi anton so SD school na akata won de ho de to ba bi na to ba bi hene ne office bi efe no 62 wose wo na ye asanteman koso hene akwamu hene ena yura last week kan say yeni bibi sha ho anko asanteman koso hene ni atankonya bi a won nche ntuni akwamu hene to atwam ena no say yamane tumi a wona ese nso ye hwe ne ehu ba bi atumi ni friba say onko hwen sa ase wo to ba bi so ho no okay ena by extension no person o kire say Jemfi ono no to ba bi nsa ase bi wo ho
ɛna ɔde dede saa na ɔde akɔwura sakra wɔ no mu na amanfo nte saa de na ayɛ kana se Jemfi ono no na ɔhene pɔn bi wɔ hɔ na kwabere nsase bebree hyɛ ne nsa na ɛfɛ no adu Jemfi na ɔwɔ ade bi ɛsombo a yɛfɛ mbosompra bosomuru na bosomuru no afena no na ɛma ne yɛ nsɛnkyerɛnne bebree nti ɛbra sikadwa ne baayɛ no na kɔfa no kyerɛ hia ne mami no bɛma sikadwa no ayɛ duru na baako ne dwutapudu no ɛna afoforo na ɛka ho ne bosomuru afena no nti asante ne kɔkɔɔ yɛ ɛhye ne kuro no ase ɛna ɔgye bosomuru na bɛka sikadwa no ho na asante ne kwa na de bosomuru ni sɔe odika de mbobo so ni sɔe wi a na akɔtwe bosomuru de sɔe ɛtre sikadwa nti abɛka adwa no ho na de akɔba ne sɛ saa adwa no ɛyɛ ɔmo hye kuro no ase no ɛna ɔmo so firi hɔ Jemfi ono no na ɔmo kɔkyekyere kuro foforo ɛfrɛ Njama ase nti ese no Jemfi ono no ayɛ ɔmo kuro dada ɛna sɛ ɔmo kuro foforo no ɛne Njama ase nti wa Jemfi ono no abɛdane di kuro ama Njama ase ɛna Jemfi ono no ɔno ne ba ɛna ɔkyekyere sakra ono ma no. Oh, okay. Into different communities. Different communities. Ho pe different communities. Ho pe. Ni nyina di kuro. Aha, nanso omo moja ma yonkofa. Jemfi ono fo na kwachiri Njama ase. Na Jemfi ono no ne ba na kwachiri sakra ho no. Sakra ono. Nti omo no ebo mu saa saa kwan so. Ɛna Njama ase asante hene kuro nanso ode ama mampon hene se omo mampon onkoka mampon ho na mampon mu nyedu. Nti se memiti wo mkofa asɛmba me kuro hene no mabusa panyin ne ko gyina no jese no na asɛm no ko wie sɛ ɔsɛ santema pɔn hene bi ya no nti na da sebrɛ ɔsɛ bo so toso no yɛsa ɛne ne maame na na Jack Madifie ɔtoso me no ɛba he sɛ ɔmba bi ya no nti ɔmba yero bi sɛ ɔmsɛ sɛ akosi sɛ no sɛ yero a wotu obɔfo no ba no ba ye no ɔba ye no na ɛnam sɛ asɛm na ɛba no ɛfa Jemfi ono ho nti no metubɔfo kɔ Njama ase yɛkɔ Njama ase wanum sɛ sese ɔhene eni hɔ ɔhema so ni hɔ ɛna trankonya ne nyinaa sa ama akɔka mienu pɛ ɛyɛ Jase hene ne akɔbea ɛna ɔmo so ɔmo fie kɔ animu ti sese ɔmo ntimi ma ɔmo akadam na yɛkɔ Jemfi ono so a akonya ne ho nyinaa sa obia ni hɔ ɛna ɔhene ne ɔhema so ni hɔ nti yɛde ade hibusua no ɛna wɔbusua panyini edi ɔmo anim ne ɛdɔm baa ana abusua ne nyinaa gyina hɔ ɛna na sakra ono fo no so te hɔ twɛn sɛ nkiri Jemfi ono a no abɔ so nti ɛhɔ ne ko bisa so setutu na ɔno no bɔ ne ho safo ne kɔtonton sase ne wɔ hia ɔsetutu pɛ so ɔkyerɛ sɛ ɔyare sɛbi ɔse ne yamutu ɛna ebi yɛse ɔno atu na busua panyini so mesi nanan nti abusua panyini pie no ɛna sɛ ɔnsɛ asantuma pɔn hene so di kan so ma ɛkɔfrɛ ɛyɛ tuba bi hene nanso yɛkɔ na yɛse oni hɔ nanso nta no wɔn so abepie hɔ da no ɛwɔ mensia na tuba bi hene pie jansa no sɛ mira akoya bɛgyina hɔ nyɛ mabusa panyin wɔ ha na oyi ni pie na ɛbra ɔsetu no bɔ no ho safo hene sɛ yɛ na yɛde asase na hyɛ ne nsa no na ɔkɔfa ne nua panyin wei sɛ ɔmɛyɛ ne abusa panyin nti wɔnyɛ abusa panyin akonya ne ho ne pie hɔ nyinaa yɛ abusa panyin baako pɛ oni na ɔde ne kyerɛ nipa mo hyia hɔ no na sɛ abusa panyin na waba no sɛ fake ne so benyama yero ana ɛno no ho nkyerɛ hia no nti yɛto asɛm no so ɛna kɔ ba sɛ de waba so ɔyɛ abusa panyin ma ɔsetu no sɛ ɔsetu ne nua panyin na ɔne naka bu no na ɔmo di dream no ɔmo tontɔn sase no nti ɔna yero ayɛ sɛ sakra ono Jemfi ono wo ɔsetu atɔn sase ma bi akɔdwo sika no hɔ no benya ni nyina sɛ no de ande na wo hin po na general yakɔgye ɔwɔ ɔne so ongu ye sɛ bi obekɔ ne ho de a enti na ɔyɛ sɛ kɔgye sika afei so wo a wayɛ nkrata na wayɛ adwuma bia wasase ntu bia no dasbre mampɔn hene ɔde hɔ hyɛ ne sase na ɔtwe medun de yin mu no ɔnte committee ɛwɔ sakra ono ɛne Jemfi ono no na ɔmo ɛnhwɛ nsasesɛm no ho ne ma no fa ho report meto asante mampɔn hene nim afei so asante mampɔn hene ɛma ade hibusua no enyi obi na so de nsa beto no so ahyira na no nhyira no hwɛ so kɔpem sɛ ebenya Njama ase hene de kyerɛ ne sɛ wo di kuro ma Njama ase nti wotumi ko so ankyerɛ mampɔn hene ma no nyɛ
ana jamase ni hene nti de hwe se be yi asatuma pɔmhene hwe na omunyi obi na ohwe kuro ne so na ontwen kopem se ebenya jamase hene nti jamase hene ba na okako saati jamase hene no de kan se regent ni bi nti bibita regent nti be yi abusuani a odi hene yi ya ase ye se hene nanso wontumi ma ye hene efiri se jamase hene ni ho nti ona be hwe akiri nti odaman se na atwemi no de anim no on momodin ana woni saadman di na se ehun hia se sakra wo no for sorry ba bi mfi se yeru abu afa ho nyina se obi oye adwuma wo bia wo nyai wo ato asase fro se tu obi a no fake ne mo so wa adwuma wa asase so na afese okoso atena so de a ene committee ne ba na de ho krata asem ne ho receipt ne ho na wa ko hu mo na se nsa kakra bi na betu a na afi yetimi aye nkrata asem yi amawa ena na otu abusuan ne fo se eni kwa so mo tena ho mo obi firi ba bi ba no be wura o mabusuan asase mu wona nanom bre nom de ade mawa ba bo ho ban nti we no so koma atiefo nyina se wo yo de hye ofie bia mu na babusuan ajafade a memma meme sori mfiri ba bi me kan kire se obi se memehwe so abra amoto wa monte ho hwe o se mo ko nam ko hwehwem na esa na ko se yin yete ya na yetimi akoro obi fi abusuan na yeton asase di kwa enya amamre nti ho na jamfi no sakra no de si na da se frema mpɔhene osan abo na mane se obetu kwan akodi na otwemi no wo America brochimam mu ana otwemi no da krokra ni ho a obenya ne ho me obeye adwuma saa mo twe no ha obekɔ ha da bia odwuma obedi ofiri America no na owie adwuma di na wa America na pa na ade ten a osima ba Ghana obeduru Ghana obesan akɔte na ho me bosome United Kingdom nti da se brema mpɔhene ene behwe asantema so ebra oni ho na ama no nti ehɔ na ehɔ de ko wie yenhwe we so Mampontin Reverend Osei Kofi Osei Ajiman oyoko abusuan panyini Mampontin de ensem na ba Mampontin no ho aye te say de broni be kan milky ase afra obia dan ba bi nko na ne mana san betu afom na afra entin tete ma na se enra minua nana kwa me akosa o mensia echiche mu mi bisa ade na oyoko no no ho ana ade no omune Mampontin na ochiche mu se ayekufo na from aboshen no asante hina akasa firi mu bi no omo eti no mo ewo adanse apedwam ena omo firi ho ena obetitiri kuro bi efre no oyoko ewo kokofu continent mpatem ho na mama bi wo ha efre no kirew akenten ena ko ba se duma na afo ehene ekọ ware no ti no firi oyoko no anante aba ha no okọ no aba no ko duba no ka se nanti no do so no do na ni kunu ne yeso be man ba bi atena nanso na ohene no wa eyire no dada nti na be ye kura twen ne na nsem bibiri no na otitiri kuru from man na ye Mampontin ti kuru no originally your bad there to titiri man no na ese Mampontin be ye otumfo brempon ti yoko no eye di kuru ema Mampontin said de na ye ka jamfi no mo ede no ni jamase no nti ese yoko no bema oho no okọ ana akọba so se yi ohene foforo ana busuan no a omabusu afanye de Reverend Osei Kofi oya assembly of God so for no e de kọtro ohene nim se oba na okurum ho no onye ba afanye na ohene no okọye no ana na ode oba ne di na chi ne nanenam na nche so na yo hema nti wono oni onye ba afanye na oni hu tumi na onye de hye se otumi koyi dikuru emayoko obode bone na osichinchina da bi na Reverend Osei Kofi boko edu se wate se Mampontin hina kwaji 8 billion efru bi ho so ba ba ne hene oyoko ni pa ko ni kro efru obritri ne ba ye ene ho ba na omo so bo kantangu Mampontin hene so 11th November 2025 and 14th November 2025, Mampontin hene e kan say and now say ade basa abentin onya nyinyene no omo hu ya ne say 21st November 2025 no ama be ma na kusa say wona ye yokudikuro ewo Mampontin ho akire no ana krom ho me ewo Mampontin akire no na omo so mo de asem no koma yoku feku no
Elma you Fiko ne kan say bra obeye saa no na abusuan na be kantam se oni hu tumi se oye saa no oye saa wato Yerantam na so be to obe kantam om di kan ka Mamponten hene ntam na Mamponten hene ebo atam ne guye enom san kan Yerantam se Mamponten hene eni hu kwan se obodi kuro ho abra nipa ne firi ho na abusuan no ho Mamponten hene enti no twi form so no koye saa nti bedru oyeko Fiko nanim na nana ajikum kusia babiu oye oyeko hene kumase oyeko hene esa efikutire no ka to mo ka che Mamponten hene se onkotwam isiro oye na nya mamre na Yerantam da ho Mamponten hene ya ka che no na yoko hene se aso mo ka che no se ono Mamponten hene no ne bakura a chen yoko hene no e won fie mu tinyo na be chere ndo onye ana si anka no sa yan kan sa bi so me ye sure se Mamponten nipa bi anyini chen Mamponten hene na so de nti a oba opi a mo sore man ne se ya man dibie nti e dibre no ne de chere na nya wunyina wanyini san me jiri se nipa bi anyini chen ye man panyi jomadran no ha ba na so opi a o se sa panyi fo no nyina sore anya so ye panyi chen mo dibre no to so tumi na de ama no nti ya dibuo ma tumi no so mpompe nipa na asema nti o ka sa na afi Mamponten hene so je afidie na no so epeso ka bibi fufuro kra enye nokore kire se de nana yeko hene kan enye nokore kra nti na afi yakoye se na nkrofo tietiem ho na dede ba ho pese ne hu de ho ka nokore ankasa nti yakoba asa no na ye se Yewura ka ho asa no o ka se asem ni fie ena Mamponten hene epeso de asemba ukoyi hene na sempo de wo ye ne etene enam kwan so amamre kwan so kama na so bi kan tama wo se odi buo man tam na ekemu asem na se ya kan tam na bibinti no o mai mu ade ne enfa ma Yewura anim na nka eye yoko hene eyi wasotire sese na esia ne papa mu nka wotie na nka watwam na afi maka asem no awie ansa na wasi hene afi na Mamponten hene so epese woni oje hu chim aso ti se konchirimu o asem ka ti se de si mre bi be na atwemenu e atemfo asafo hene tem no ene asante hene tem no nti ba asa no e na be ma akwabre kenya ase hene aje fidie no se Yewura ma ne kwan na woni ne nua Mamponten nkodi nkomo kakra ansa nto mo sore ye no mo ko mo firi bedwam ho no ko gina nchen kakra na no mba na firi Mamponten hene ajitu mu se de oye no ane ne ena Yewura achame eye se de asi no anya amane wanante nante watwe afa Yerantam kase so ti o twedwan nwotwe ena omosre ena afi ya teso ba enan ti de kosi o hono so de ho de yan fan ko wi ho ha se wanya amane ti nji se yimu amane wi ye hemu ade wi a okay ye hwe nsoye ba ho so ena yen fa ba ko we ni committee de no committee no so me dikan ka se say Atobiase Sewua Akwadu so hin Akwadu ne homa benasi Samailand committee ne ate no say nipa mi no woso no omuntimi ma nti omuma Yewura obusiri Yewura ma wo yi nipa mi no e be kan committee no mo na afi de twato ye Asante Achem praso omanya hefoforo aye frɛ no Nana Edu pra otosum nyensa na eya na nsaye ewo mensia no mu ahodo be se enan aman hene ene abrempon bebre edi mpompon so ni so akire Yewura wa abrempon kakra omo so de ahweba eni so akire Yewura enkaka ni nkuru na achepa no omo na yesa ena wa abrempon bebre so omo be so akire Yewura wi a no ma chia Yewura wo nsem wo abrempon kakra wo ha omo so akire Yewura omo bom mu ase omo njia no ba ko ne Asante Achem praso ena yo ahemfu bi wo ha omo so akire Yewura wo sanko ase anu bi ne si brand atwemi no ni a
bosom prakuma afena no ehene no kusu achiri wura ho sankwase no nti enra de kosi ewo mensia no nti dakro be shada atena ase ahwehwem de nti a ebi mu sae a omochia ebi mu sae mbo mu ase na ebi mu sae wo sankwase na ebi so ha yura ba asetena na ye gina yura no sae asere no kwaso no aba nyina ho ni nyina ho I see. nti nra omo hu saa de ne da no omo ebi abe obe twen saa video no de ama atifo no ma hwe se o saa chiri yura wiye no ono no ankochia yura obonimu ase na mo yura sori no okode no okochia no nti eno no ma yehu sonso ya dantem na bosom prakuma no ono de okire o saa chiri yura wo sankwase nti eno na enye baby apramakase so a idi asem no da bi o saa chiri no kwan so yo abusuanti na some course o menhia nyina na mini general form ye de abremo no enti nyame ya domo a yewura hye date anka so de beko na otwe wi ya no beko na otwe wi ya enti fancy 24 for corner da bia odwuma okodi okay enti fancy be 20th di 21st 22nd ho be di enti abusua e be sere mo se de beto form bia so no e be mo so ani mo ni nyina so atumi ahwe bi na ohu bibia so a we ya santini wa sante se hu hia wi ohu bia no comment na wa share bi na wa like bi ohu na etumi apromote asante ma bibia atumi aye kama na achire etumi ataidin edimu si hanom na akoside ase e wo US abrochimem yi nyina ye bi hia wo honom makram